and also you are saying a Shiamu David Adobuate na wote ne kan adisua yegusua yesua ye kwan a akanfo fa so nya wodi okwan a akanfo fa so nya wodi ye di kan ahwe okwan a eye kredi ena okwan a eye enaboni di sa okwan we onipa bi fa so tumi nya di efiri na ene ye ba behwe okwan ba ko biom a eno ne abosom di ye onipa bi wo ho a wodi ededa won so enam abosom so wo nya sa eti adentia efiri se kanetete no na akamfo ye na nanom omugidi a omo wo abosom na esoye pa eno nti abre na abribiara woni omo abosom di nsawoso titiri ni de wo peba okọ abosom ho kwaje ba titiri ni de wo pe akwantu bi okọ abosom ho kwaje akwantu eno mpo se obi be free afuo do ase a okọ abosom ho obi ba reko aware a okọ abosom ho enti na oje abosom di ye eno nti sa wofuo bi chinchin pempa ebre na so onya bia odo ni kira abosom so nti abosom ne ma ne ba bosom na ankasa to mi hye omo se won fa bosom ni di nto amofra no so na mo de ato no wani na abeye ni prekope ebi nso wo ho a enam maame awofuo no papa ne yere se oma bre oba ho nti ani di ahye omo ma ani to mu fi omu pemu ankasa de abofra no eto bosom omo de bosom ni di eto abofra no so ena ebio awofuo bi wo ho nso a waji nsuo edi nti obi wo ho a otumi ekọ nsuo ho koka ne hawo kire no obi tumi ekọ nsuo ho so okosa nsuo no okoka ni problem ana ne hawo bi eda no so kire obi wo ho a no opeba nti okọ ni nsuo no edi nkomo se nsuo be de nsa ebro me de nkosu ebro no de nema bi akeka ho nti o de ma nsuo ni pe sa aboso menu wo fa afuro pe o didi se nsuo no na ama ne ba na o de sa nsuo ni di ato ne ba so enu ti etumi konya afra etumi ekonya kune aye boso di etumi konya tutu etumi konya kobi etumi konya pra yenu ye nsuo ni aboso di a awofuo bi ede omo ho to so enu ti odi atoto wo madi enu ti se wo ha na sa edi bi da so a tano kune kobi afra tutu ofri ene de keka ho bisase na o maame o papa enkyerɛw e ba ne sa obetu mesi gina yiye na o abrabom ye beto aso ahwe de di hobiem beda wase